Abusuafo pemampem TV so na wo hwe saa dwumadie wi na Komfoɔ Ababio ahontanhuni ye patabribi okumanini katahwere no kasenkase nyansayera oso dɔtɔ a onsura akokra ɔno na wonsin suma ansa na waham ye batumi mu animunyam de a tumi bia ni hɔ atwedi ampɔn abɔ soro ase anasa ase a wɔse obetimi ni adim brenye adi asie ɛno ti na ɔko akyira man na ɔko gye aman wo haw o unni anidaso ewa brabom a na odi kwasem gye aniberɛnyɛ a dan deal ono na kyese ne ho ha esen Amtrak air kyese okase oboa wa obi bia ni ho obetimi asi ano kwan o haw o koda na o krankro bi na se wako na wunya dwankɔ bia de a na ɛwɔ sɛ wodi wani ɛhwɛ Komfoɔ Kwame Ababio asoɛyɛ ɛhɔ na aniberɛnyɛ a yɛfrɛ no ɔte na nkanuro katahwere no na dwuma na uduru brekum kato of Christ a ɛhɔ na Komfoɔ Kwame Ababio ɔwɔ na ɛnam ne nnwuma panti na pemampem abiri nyinaa yɛfa to yɛ ho so sɛ yɛbɛpɔ na domankoma sɛm ho dawuru ama adasa obi a ɔno nso ɛwɔ kɔda na oni fa hodie ɛwɔ abrabom na ɔpepenya na nso onya ɔpetwe de ampɔn animadom na nanom animadom ɛne adasan animadom a onya no ɔmfa nani ɛhwɛ Komfoɔ Kwame Ababio asoɛyɛ sɛ ɛyɛ adutuo sɛ ɛyɛ duabɔ sɛ ɛyɛ ntwanto so court case obi gye wasase a kyese wako a ɛnam sɛ nipa no wosika na otimi fa lawyers akɛse nti na obu nkama fa oso agye wagyapadeɛ no ono pɛ ene edi nokre ne atentenene ɛyɛ adwuma ɛne nti yɛbɛhyew sɛ tutumirike na fo ni ɛhwɛ Komfoɔ Kwame Ababio asoɛyɛ ɛwɔ brekum kato na uduru immigration barrier of Christ hona na wasi unya sipe a fa ne number na ɛwɔ screen so na frɛ no na bisa ne sɛ agenkwan fan ena menhia wo na ɔno ankasa bɛma ɔmatuka abɛfaw aba na soɛyɛ na wapai fa ahudi a ebi emada ama wo yɛkye yɛse kyeneche no yɛkye no adi no mawura ɛne nti Komfoɔ Ababio ɛbɛpai fa ahudi ama wo ɛne nti yɛse wo sɛ tutumirike na fu ani hwɛ na soɛyɛ tumi pa odi yɛ adwuma no menua pɛni bɛhwɛ esewani ne nsa ɔka na ɛnkyɛ medimfoni bi so bɛba na uhu samfoni dia anhwe a wadwen ebebom pa efiso Komfoɔ Ababio won ye de ne nema bebre ate ye de ate o aniani no na masa ase e de bremu na deep thinkers deep ones no o frame mesendi bi amaw anase mehye bi amaw na ansa na no medi saa deep ones no ebeba media no so no na wa hu se ampa papa no ana Komfoɔ no ne hu anwanwa tumi animunyam ehefa na obenya enye bambo ni bambo nye danta ni danta o danta ni de sika bo ano enye tumi o tumi ni de etimi ye bibi na oje na sedade tumi ene de anyame ehyira no ama no mapom mamu tumi se won fa paifa hodie